Agya Tawia, woba show yi so a ɛwɔ Bible kuro a abibifoɔ kɔhyia kasa prɛko hyɛn apo ne bodua pɛ deɛ. Akɔ he asɔre? Ikɔ Calvin Salafi. Ee, Calvin Salafi, tete asɔre, sunsum sɔre, yo. Pagya yi na bɔ odin, ɛyɛ me. Kwantawia, mekura Bible sɛ asɛm a mebɛka yi, nokorɛ turodoo, menni toro. Onyame boa me. Agya Tawia, adeɛ na wo ne maame atena mfie bebree na wogyaa no basaa san kɔfa wo yere abɛtena ne no abɛtena dan baako. Nsɛm de wabɔ bere su bi paa. Eti yɛ ma kwan deɛ asɛm no nokorɛ bɛɛ ni mu. So ayi woka sɛ wode asɛm kɔ kɔɔto a na ɛno nkyerɛ sɛ woadi bem. Yɛn nti na yɛafrɛ wo yi, ɔdawodɔma. Sɛ President Kufuor time ɛna mehyɛɛ ne dwa na ɔtɔn bidie. Ɔbaa wafoɔ kɔtena bidie bosome mmienu. Baabi a wɔkɔfa bidie. Baabi a wɔkɔfa bidie. Ɛwɔ sire mu hɔ. Ɛwɔ ayi Atra table akyiri hɔ sɛ. Ɔkɔ abosome mmienu na ɔmaa. Na ɔmaa fie. Mekɔ ka kyerɛ ɔmaame a, ɔmaame se mepɛ kompire dodo, sɛdeɛ menya ɔba aware no, saa na ne ba so bɛnya bɛrima aware. Ah. Twa Bible, ntwa torɔ. Ayoo, toa so ɛ. Mm. So. Asɛm die. Ɛmaa ne baa ne abɛka yɛn nkyɛn. Yɛ kasa agya tawia. Na mewɔ kaa wɔ hɔ na ɛfa ne bidie, menni sika. Nti ada no kaa no sɛɛ m'ani beree na meka kyerɛɛ driver no sɛ ɔsɛe kaa no anɔpa. Nti mewɔ hɔ na ɔka kyerɛɛ ɔbaa yi ka kyerɛɛ me sɛ menyi driver no adi. Abrampa ɛsɛ ma ne ma ma. Driver no wayɛ dɛ ɔse menyi no adi. Ɔse yi driver no adi. Menyi no adi. Mefrɛɛ driver no ɔse ɔmo kɔ akura no ase ɔmo de kaa no kɔyɛ adwuma. Na wɔn akye sika no. Na ɔne wo ɔne wo yere. Ayi na ayi ɛɛ wɔn kɔ yɛ adwuma no na wɔn awura na nfa sika ama wɔn onim so wagye adi. Ti na ɔsi yi na di no. Ti na ɔsi mi nyi na di no. Mi ntwa nkontompo wɔ nyame anim. Kasa gya ta wie yɛ tie o. So ɛna mi kaa sɛ ɛkɔ aso no mi ma ne bio bidie no ne me ɔnyi deɛ ɔpɛ ɔsɛ ɔbɛyi bidie me sɛ ɔnkɔfa kyɛle wate yɛfie ɔkwan da hɔ nipa yɛantɔ a ɔmfa ngu hɔ yɛtɔ ɔmfa ngu hɔ ɔsɛ wayi bidie ampa ɛfiri hɔ no na afei me ne ne ntam no ayɛ basa. Woka kyerɛ ne sɛ awadeɛ no ne bidie no ɔnyi deɛ he no ɔsɛ ɔbɛyi bi. Ɔyi bidie. Ayo. Ɛna ɔmo ɔne ɔmaame de asɛm no kɔɔ me wɔfa hɔ. Nti me wɔfa kyerɛ asɛm no mu, me wɔfa wawu. Nka asɛm nka mɛfa no ama no aba. Ɛna ɔsɛ ayi me wɔfa ase no, asɛm a ɔka kyerɛɛ me no, mempɛ sɛ basabasa biara bɛsi nti mɛka sɛ obiara asɛm nyɛ dɛ, monkɔ na monkɔtena. Nti me wɔfa kan na mese baabi a ɔkɔfa bidie no, memma no nkɔ hɔ bio, ɔnka ne boɔ na mentua ka. Na ɔntena ase. Na ɔntena ase. Ɔne ɔmaame se da. Wɔn bɛkɔ. Na sɛ ade korɔ ɔpɛ ne bidie hɔ no deɛ, ɛneɛ ɔnkɔ na ɔnkɔfa bidie no. Ateebu akyiri hɔ no. Ateebu akyiri hɔ. So ɔho. Ɛ ɛ nneɛma basaa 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 ɛna ɔyɛ ɛde tia me. Na me se pam na otwa no. Ɛneɛ mɛpɛ me baabi ayɛ dɛn? Atena na wafa wo bidie. So ɛno na nkyɛn ɛyi me ba baako ɛyi me me ne ne third born no ɔnom wii. Ɔyɛ bɛrima. Ɔyɛ bɛrima mefrɛ no ɛka kyerɛ no sɛ wonni ha akwasi ɔfa nipa bɛnom wii wɔ dɛm hɔ kasa kyerɛ no wɔnkasa mesi akwasi adidi matam o mefrɛ no bɔ no amaneɛ ɔnkasa. Afei mɛte ara ne sɛ Akwasi obi abɛhan dan wɔ fie hɔ nom, mɛtena hɔ bɛyɛ 2 weeks. Kwasi abu dan no ani ayi ne nneɛma ayɛ dɛ ahye no. Twe gya to obi nneɛma mu. Atwe gya to obi nneɛma mu. Adɛn n'adwene atɔ kye? Ama sɛ n'adwene a ayɛ krakrakrakra. Ɛna ɔmaame yi baeɛ. Wanka ankyerɛ me sɛ ebia sei anaasɛ sei na menni fie. Mebaeɛ no. Mehu ara sɛ ayi bra baako ne crew so abɛkyekyere Akwasi so wɔn de no rekɔ mea awɔ no paneɛ. Wɔn kɔ baeɛ no, ne nyinaa maame me ne wo baeɛ no wowɔ fie hɔ bi, woammɔ me amaneɛ. Me nso ɔyɛ me ba. Nti merekɔ a na mayi chop money na mede ayɛ dɛn? Ato hɔ. Ato hɔ. Nti maame no ne ɔma no mepɛ nnipa sɛ Monka nkyerɛ wo sɛ maame no kwan a ɛbɛfa so a ɛbɛtua maame no ka no, maame no se 160 million ɛna ɔregye, ɛna mese daabi, mesrɛ no ɔnte me so na menyɛ adwuma, ɛna ɔse memfa ayi 100 million mmra, na mese maame no mebɔɔ mebɔɔ ɔmo amaneɛ sɛ ɔnka nkyerɛ wo sɛ yɛn nyinaa nkɔpɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛsɔlve maame no problem, yɛwie a yɛaba akwadaa no so, wɔse wɔmpene, wɔnsɔlve akwadaa no problem wieɛ a. Nyɛ adeɛ a ɔbɛpene. Na mese na polisifoɔ ba ne sɛ ɔmo bɛkye no a, ɛdeɛ asɛm na wobɛka anaa me mɛka? Ok, ɛna pua manhu ɔɔkɔ no, ɔmo ankra me, ɛno ara ne sɛ akwadaa no nni fie hɔ. Ɛnoɔma wura no mehyɛɛ no one month, ɛsoeɛ no na ɛsɛ meyɛ dɛn, metua no ka, mekɔpɛɛ bosea 15 million dɛn, na ɔse ɔnnye, ɔbɛgye ne sika nyinaa. Wonni hɔ o, ɛna mede maa no. Mede maa no na ɔkɔɛ no, masan ahyɛ no aka seesei bosome wei wu a, ɛyɛ sɛ mesan de ne 50 ɛyɛ dɛn? Ɛsɔ soɔ. Wo so wode akwadaa no kɔ. Seesei ara soso, menya nyaa sika no bi. Seesei ɔba no sɛ ɔbɛkye akwadaa no a, wobɛtumi ahwɛ no? Agya Tawia, wo yere yi, awadeɛ no ɛwɔ hɔ? Ɛnni hɔ nom. Na awadeɛ si egu nkuro, moagu no? Aane sɛ seesei ara no, ɛhee, ɛna ɔso ayi, mefiri hɔ kɔeɛ no, ɛna obi bɛka kyerɛɛ me sɛ me fie no yɛ dɛn, ɛresɛe, ma. Na kyerɛ sɛ saa tam ɔyere no ɔnni fie hɔ. Ɔnni fie hɔ. Na ɔte he? Mennim baabi a ɔteɛ. Mmerɛ bi mefrɛɛ no anadwo, ka kyerɛɛ no sɛ na me ne akwadaa no kɔ Tema. Bi a 2 o'clock no ɔbɛda na sɛ mefrɛ no na sɛ bi a ɛkyena ɔni amane ɔmo anka sɛ mede no akɔyɛ biribi. Mefrɛ no bɛrima bi frɛ me didii m'atɛm pɔtɔɔ na ɛhɔ deɛ nhia me. Wo yere yi? Ah, bɛrima bi na ɛfaa phone no. Kwasiampa ni anadwo sei na obi ada na wo ba bɛfrɛ no. Ma mebisaa no ɔse ne wɔfa. Ah, na anadwo saa no? Ah, na ne wɔfa no tumi didii m'atɛm. Yo. So, enti. Na ɛdan no resɛe. Ɛdan no resɛe. Me na mebɛyɛ no yie. Wɔn a wɔte fie hɔ no, wɔaka bom ne wɔn ayɛ wan. Me mma mmiɛnsa no nyinaa, mennim deɛ wɔaka ato wɔn atom. Wɔnkasa me ho. Me nso menkasa wɔn ho. Baako koraa, n'ayeforɔ sika, mese mebɔɔ ka 4 million, 10 million no, mede ne 6 million bɛma no. Because wontumi ne obi a ɔha dan mmɛtena hɔ mmɛdidi me mma tɛm. Ɛma no nyɛ yie. So sɛ biribi a mɛka biara na wasɔ m'ano. Akwadaa no, mese mede no rekɔ me sɔfoɔ hɔ. Wo nso wowɔ sɔfoɔ a wobɛhwɛ no. So still, problem no, deɛ ɛwɔ ara na ɛwɔ. Ɛdii, wo se sɛ mema wo 7 days, mama wo 7 days, 7 days no nso yɛ deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ. Na mese ma memfa no nkɔ me sɔfoɔ hɔ, wei yɛ no ade ketewa. Wosi da, woamma me amfa no ankɔ me sɔfoɔ hɔ, na ade no, mennim baabi a seesei akwadaa no where about. Yo, sɛ mote a, sɛ mote a, mennim. Na ɔse ɛdan a mote mu yi, wo ne no na ɛyɛɛyɛ ansa na mo ntam separation yi bɛba. Baa woakɔfa ɔbaa foforɔ de no abɛtena dan no mu. Nti ɔne wo ne ɔbaa no nyinaa na moda dan baako. Ɛne sɛn? Me na meyare. Nti wɔn ka kyerɛɛ me sɛ memmɛhwɛ sɛ fie ne sɛ a mɛhwɛ no. Meyaree. Me nso me nko ara mentumi ntena. Ɛyɛ sɛ ɔno nso ɔfiri ɔmaame hɔ na ɔba bɛsɔ mu. Ah, nti mmerɛ a wobaeɛ na wo yere no ɔnni fie hɔ? Daabi. Ɔte ne maame hɔ? Ae. Nti wo nso agya wo nso wo ba na ade ɔbaa baeɛ? Sɛ me mebaeɛ no mebɛyareeɛ. Na meyɛɛ no sɛ te saa deɛ a me nko ara mentumi. Seesei koraa me ho ntɔɔ me. Nti agye obi bɛsɔ wo mu? Ɔmmɛsɔ mu sɛ nnoɔma kakrakra a ɔbɛtumi ayɛ dɛ aboa me. Ɛna ɔkɔfa ɔbaa no baeɛ. Ɛna ɔno nso maame nso baeɛ. Wo yere nso aba. Eti wo ne wɔn nyinaa da dan baako mu. Sɛ ɔbaeɛ no. Ei. Ɔbaeɛ no, me, yɛn ne ɛda animu, ɛna ɔno bɛda toɔ. Akyire yi no, ɔyii ne nnoɔma kɔɔ da baako mu, a seesei da baako no ɛna ɔwɔ mu, ɔnni ha sei bio. Seesei dan no, mo, ɛyɛ adampɔn sɛn? Ɛyɛ num. Morekyɛ no sɛn? Mesi mekyɛ mmiɛnsa, ne deɛ baako, me deɛ mmienu. Adɛn nti na ne deɛ baako na adeɛ mmienu? Ɛdan no yɛyɛ no Sɛbe na mereyɛ adwuma nti na minnya kwan. Wansi hɔ ankɔ ankɔhwɛ sɛ ɛyɛ sei a, nti na plan a mpɛ sɛ meyɛ no, anyɛ saa. So. Enti hwan na ɛyɛɛ dan no? Mason na ɔyɛɛ dan no, na ɔyɛɛ no basaa. Na wo yere ne wɛn? Ɔnkɔ hɔ, na ɔte pankorɔ no. Baa no deɛ nka no saa. Wo yere no na wo ne no atena abɔ bra. Enti ɛsɛ sɛ wokyɛ ne kwan so na ade ne kyɛfa ma no. Ɛna mese mɛkyɛ mmiɛnsa, ne deɛ baako, me deɛ mmienu. Ɛdan no mu no. Baako pɛ na wode ma no. Mesi mekyɛ mmiɛnsa, ɔno ne deɛ baako. Na kyɛ na kyɛ mepa kyɛ sɛ ɛyɛ adankora sɛn? Nsia, eti wo ma ne sɛn? Ɔsɛ wɔɔlo ka ho nsia no, wo ma maame ne sɛn? Mɛma no mmienu. Na wo afa nan. Dabi, ɛno deɛ nkyɛn. Sɛ baako ne twɛ ntam. Dabi, ɛno deɛ. Medi me brɛ so mfa so. Maame e, ma yi mu so asɛm. Asɛm a agya Tawia ka yi, ɛyɛ nokorɛ sɛ woka kyerɛ ne sɛ ɛɛ ɛɛ wo no wokɔ bidie, wotumi kɔdi bosome mmienu. Me kunu deɛ. Asɛm na yɛrebusa wo ante. Wɔboa. Wɔboa. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Wanka nkyɛn sɛ bidie ne awadeɛ wobɛyi bidie. Wɔboa. Mmerɛ a yɛkɔɔ abusuapanin hɔ no, ɛna aso ma menkɔ kwan so bio. Na mesɛ me sika wɔ hɔ. Wo se da. Nti wokaeɛ no, na maame nom nyinaa obiara se mente aseɛ. Eti mmerɛ a mebɛduruiɛ no a 3 days wommaa fie na mefrɛɛ abusuapanin ka ka kyerɛɛ no no, asɛm a abusuapanin ka kyerɛɛ me ne sɛ, wo kunu nso ɔntumi nware wo bio. Na mese nti Kwame na agyaa me wɔ fon so. Firi hɔ, mankɔhwehwɛ obiara amfa asɛm bi anto n'anim bio. Bɛsi saa mmerɛ a yɛteɛ yi, ɛna ɔte Kumase fa, na me nso mete fa. Me, efie koraa ɔte mu no, ɛwɔ sɛ ne mma ne ne yɛ aka no. Nkwadaa no koraa no, Kumase a na wɔn nim baabi a ɔteɛ. Wɔhia akwadaa a wɔfrɛ. Wo ba koraa, wo ba a wawo no ne tu bi koraa nti bi da. Mente bi da, ɔna woteɛ. Kwame mi mi se mi ne wo ni nkurobɔ biara. Mede ma amanfoɔ na ɛhwɛ wɔn. Mo nkwadaa na wɔnhwɛ nkwadaa. Wode ma wɔn. Ne tu bi Wode ma koraa wɔn. wobɛtumi asɔ Wo na Bible asesa mu nkwadaa kɔ gu tafo. Ɛna me Wobɛtumi asɔ kɔfa Bible wɔn. mu. Ne ba kɔ Wo sesa. secondary efiri ɛmi 4 years na me sister de ne kɔ Accra. Wansi hɔ da. Mensi Accra da. Ɔkɔ Taxi secondary taxi school menim wɔnsi hɔ. hɔ da. Me na Ayi me tɔ me nneɛma na me mede se akɔma akwadaa no. me se taxi hɔ menim hɔ. Menim kwadwo. Bisa sɛ secondary school Wei na ɔkɔ wobɛka secondary atete school ho krakye me se ɔnsi kyɛm hɔ da. pɛ ne Ɔba a yɛyɛ. wawo ba. Krakye me se Secondary menim school suban ɛkɔ sra ba menim deɛ wanyɛ bi wobɛtumi da aka. bisa ɔna ɛte hɔ. Me se meba yi nyina me se ka me ayi ka nkuro bi me me kyɛ fa Kwame menim nsɛm a wobɛtumi aka ɛne deɛ woteɛ. Ante Menim wo deɛ ko ayɛ woteɛ. agyapadeɛ. Ɔno ɔde ne ti ahwe mu. Na wo nso wogya dan no hɔ sɛ wokɔtena gyam ɛhe? Gyama ase. Na dan no nsɛe a. Ɛno deɛ. Ɛgya tawia, ɛgya tawia, ɛgya tawia. Na wogya dan no hɔ nti ante wobɔe ne nsuo asɛe dan no nti ka bɛba. Maame, wɔkɔ mfeɛ du nie. Wɔkɔ mfeɛ du num nie. Maame, ewiase ma ɛkɔm a ɛya. Ɔkɔ na mo nwale. Ya, Wɔsi wɔn pɛ mi wɔgya mi hɔ kɔ. Krakye wo kasa ma nkasa bi o. Wɔgya mi hɔ kɔ bɛ 15 years. Sese deɛ a meka sɛ ɔba ɛyi bɛ 30,000 kora ebi ni hɔ. Eti na nea ɔyɛ dɛ hwɛ nkwadaa no 15 years. Mabrɛ mu o, mabrɛ mu. Na wɔte hɔ ka ne sɛ sɛ wonim ne suban a ka mo ma ne ntena no koraa nka. Me me baa no yɛ bu sɛ biribi a me sɛ yɛn nyinaa ɔhwɛ wo sɛ naano me baa mo sɛ me hu asɛm ka me ntumi nkeka nsɛm biara ngu hɔ efisɛ me nsi na me deɛ pa 15 years na ɛgya tawia a wohyi mu na woyɛ wo mma yi ɛkwan bɛn so na na wo yere hwɛ no sika na ɔde yɛ adwuma no bidie sika na ɛmi sika sika sɛ bidie bɛ ɛgya tawia ɛgya tawia ɛgya tawia eti saa bidie sika mi sika mi fa sɛ Eti ɛgya tawia. Ɛgya tawia. Ɛgya tawia. Eti sika bidie sika no. Ɛna ɔfa nhwɛ nkwadaa 15 years. Nkwadaa no mehwɛ wɔn. Kwan bɛɛ so. Mehwɛ wɔn mi di wɔn sika ɔno kura kɛ. Maame meka baabu sɛ. Wo bie wa no ka kyerɛ mi sɛ mi di sika hyɛ mi ba baa no ma mi nfɛ sika. Ee wo kuma se akora wo ma no kura baabi a na ɔte no. Wo yale yɛ wo yale yɛ a wo sista wokɔ yale wɔ nkran. Ɛna wo sista ɛhwɛɛ wo ara na ɔde wo baeɛ. Ɔde wo baeɛ no, ansa na wobɛkyerɛ nkwadaa no baabi a woteɛ. Ɛna tafo nkwadaa no kɔkyini kɔhwɛ wo kɔsraa wo. 15 kɔ 10 years kɔ 15 years nkwadaa no nim baabi a wote. Ka bɛyɛ 2 years yɛ a wote. Hwɛ w'ani na awuo. Kwame mese me ne wo Wode mmɔ ma nkuro. ɔmo wɔ yi. Kyɛm ka no na medeɛ. Prɔto da so yɛ kyɛm. Ɛna wɔn school fees nyinaa na ade brɛ wɔn. School fees. Ayi. Kwame gyae. School fees mi tua. Ɛde wotua ma wan. Wɔhwɛ wotua sɛ ɛsɛ ne nyina mede ka. Mede ka mese ne ne nyina mede ka. Me ba mu busa me nsɛm no. Wosɛ na mese wɔtua me so metua. Ɛgya tawia. Menhoro me nsɛm. Ɛdan ne deɛ. Menhoro. Fa ne kyɛ fa ma no. Me kyɛ fa me gye. Nyɛ me me kyɛ fa na ade bɛyɛ de ahwɛ bra ma brɛ no. Saa. Na sɛ sɛ ɛsɛ wode dan no nyinaa han a wogye wo sika. Me ba na ano yɛ busa me nsɛm me pɛ. Oh ante. Efie hɔ no hwan na ɛde dan mu ahan. Sɛ mi ma so obi nsa de ama no efie hɔ hwan na ɛbɛtena hɔ. Tɛmu a mede ma ahan no kɔdwo nti saa sika so kora Ɔmo a mo ti fi ogu sɔm sɛ mi na mbɛtena hɔ. Wɔn mu wɔfa yɛnkɔ yɛnkɔ busam. Ɔmo a mo ti fi ɛdan no mi na mede ɔmo mi na mede maa ha mede maa ha kɔdwo Wose wo fa ɛdan ne mmiɛnsa na wama no mmienu no baako na aka no bɛɛ dɛ. Ɛdan no mede maa ha. Plɔto da so yɛ kyɛm mi ma wo nfa. Nfa ma obiara o. Plɔto da so obiara obiara ɔti fi ɔnyɛ ma mede dan maa no. Na mi bɛ tena to. Plɔto na ɛda hɔ. Saa Kwame. Plɔto na ɛda ho. Maboa ɔpɛn yi nipa ayɛ. Ɛda ho na ɛno so bɛn dɛ. Menyini yi o na no bɛtena no meto ɛgya ɛgya tawi ɛgya ɛgya ɔkeka no wobɛkyɛ mmiɛnsa ne deɛ baako wobɛkyɛ mmiɛnsa ne deɛ baako deɛ nyɛ ɔne ne na ɛtena wo yere a wo ne na awabono wale a wo ne na atena duru saa bere kyɛ na fa ne deɛ ma no metɔ crazy pɛpɛpɛpɛ sika bɔ sɛ kɔbu bi ma me a wo sɛ mede yɛ pipɛs Me na me kɔ. Me na me yɛn nyinaa yɛn nyinaa bɔ ɔbra. Me na me fa Me ne brɛ na bɔ wɔ. bra Na kwame. wakɔn sɛ me tɔ. Bra ne deɛ aduru hɔ me ne wo na ɛbɔɔ yɛ. Me na nkɔfa Wofa me brɛ mu hwɛ me yɔnko baa da. Wofa me yɔnko me brɛ nhwɛ me yɔnko baa da. Ɔbaa no sɛ agya wo ne na wo ɔbaa yere foforɔ yi. Ah, me ne no awo fɔ. Ne no awo fɔ. Bɛhyɛ nokorɛ. Wofa me brɛ nhwɛ me yɔnko baa da Kwame me bɛsɛ na na metutu paapaa so because me tiri. Ate wura su. Maame. Ɛnyɛ tawia sɛ woyɛ de adwuma. Obi kaa na me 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 bɔ spɛ. Ahyɛ wɔ wɔ kii ade abɛtena. Nti sɛ plot no mesrɛ wo wontumi nka sɛ ɔfa mmienu ama no na baako de ma wo ma anaa na ade wo yere deɛ ama no anaa saa na apɛ sɛ wokyɛ nneɛma no anaa wo ma deɛ wo yere deɛ anaa wɔne wo ma no nyinaa na woma no woma no saa deɛ wofa mmiɛnsa no ama no baako wofa no mmiɛnsa ama no baako no wode ma no na wape wo ma nso deɛ anaa ɛpɛ sɛ ehu. Sɛ me deɛ me me ne me me ne me ma ne wɔ ɛdan no mekyɛ anka mɛkyɛ ne niwa ama mhm. so ɔte ase kɔ me ma yɛ eight. maa yɛ ti asɛ nyɛ ɔne ma wale na wo eight no na saa na ɔkɔ ka kyerɛ papa nsɛm deɛ ntumi mmunu nsɛm maame no sɛ ɔbaa ne maame ne baa na ɔne maame asi dan no wi hwɛ ti wo fa wowɔ na wode bɛma saa wo ma no ɛmfa saa wo fa na wowɔ no ɛna wode ma saa nkɔlaa no na maame deɛ ɔmo na ɔmo si dan menim wo yere biara Me deɛ. Menim wo yere, menim wo ma. Menni problem. Kɔ ka kyerɛ me papa. But ɛdan no deɛ, mɛkyɛ mmiɛnsa, ne deɛ baako. Ɛnyɛ adwuma, ɛndeɛ dwene ho yie. Ɛndeɛ mɛma na dan no wafa. Ayo, ɛne agye sɛ saa. Because ɛsɛ yɛkyɛ no nokorɛ ɛkwan so. Why? Nante, wo nso woammoa bio. Woammoa wo kwan bebree so sɛ wo kunu de kaa kɔfa wo nneɛma firi ama wo na wo ne driver yɛ baako de yɛ adwuma gye sika gu bɔtɔ mu. Mese wei ade bɛsi hɔ no aka ɛnɛ wode ofie bɔda ni ni hɔ wofie bɔda ni ni hɔ Kwame. Sɛ ɛne ɛne adam no ɛwɔ mu efie o ɛna wo ba nso yɛ abɔ dam. Woyɛ nipa fo wode ofie da mu ni hɔ woyɛ fo. Na me nam kɔkɔɔ akura bi ase. Wonam ayi yɛ amo ase nkuraseɛ. Na ade wakɔnta. Woyɛ fo kadeɛ nipa ayɛ ama wɔ wo kadeɛ nipa ayɛ ama wɔ kwantawia kae. Kae paa sɛ yɛka sɛ yɛbɛsi yɛn ntoma a yɛbɛtumi asi nso mensi ntoma na woyɛ fo. Gyagyagyagyagya Kwame gyae. Kwame gyae. Kwame mi si gyae. Ɛgya tawia. Hwɛ wo. Ɛgya tawia. Pakyɛw. Wo wo. Oo. Mesrɛ wo dwene ho bio na yɛnkyɛ nneɛma no na fa asomdwe mmra. Why? Mepakyɛw. Wo deɛ keka nsɛm nyinaa gu a Kwame ɛkyɛ mpa no ana ɛwom. Me na mekɔ sa kɔ sa de adeɛ. Wɔtena me so 5 years. Yei yei. Na wo wo deɛ wo wo suro wo kae ayi brɛ a ma brɛ wɔn ho bosi a ma bɔ aboa woɔ. Wo abɔ bosi a. Ɛɛ sɛ wo wo nni ayɛ sɛ nti na wo nam hɔ no. Nipa wo nni ayɛ biara no saa mese wo nti wo da wo bɛ wo bɛ sɔre bio. Menyɛ nyame. Ni aduro no no. Sua sɛ wɔn ka nɔkorɛ. Me kunu ɔnka nɔkorɛ. Nnuro a wode ana wode afa me so a. Nie awurade. Nnuro a wode afa so. Awurade ɔhwɛ nyame ye. Hwɛ me me ne wafa nnuro. Mo ade wokɔ mu so. Awurade nyame awurade nyame. Abɔfo pa me me nyame atua me ka. Me didi me. Me. Mi sɛ champo ɔdɔ sa na papa o. Tenten wɔ na adeɛ imbusu. Wonnim deɛ wo keka. Ɛyɛ tawia. Maame tɔn. Aburufi wo maame. Na wɔyɛ wo tena do keka yi kwame yɛ mesi kyɛmpɛ na ɛwom mesi kyɛmpɛ na ɛwom me ma bɔ dam yere wo ba ba nsɛm mu efi nsɛm wɔ ofi a me so sɛ metumi apɛ mu agu wɔ me mmɔ ɔdam. Ɛgya tawia. Mmɔ ɔdam ma ba ba nsɛm. Ante ante. Ɛdeɛ bɛn ko? Maame yɛ nkɔ. Sɔfo maame meda ase abusuafoɔ yɛnkyi yɛmfa nkyia sonko firi sharp herbs ɛbɔ obiara a wɔhwɛ yɛn ne mo a motie ɔsompa fm nyinaa medɔfo awia yi nso yɛaba se yɛkamfo.